Nunum. Nunum ya de so. Opemsuo de so what be den. Me sa de ya esi aduro. Obi e wani eso yo wisi tuni hini ne sei no. Twani hini no. Sini wadurom. Emfa nso obi amfra fagu body ha bam. Na kyekira no. Na fasim na do bukie no bi din serema nyina firim. Hit na wo no fa do. Na obi ni bukie anso e. Onya ye na nini mfra. Aduro na me pese me kire ba me kire ma hwefo. La classe. Yanko mafu mu Odafu. Anen kire nkola body ya fufa ambehia e nkola body Ana. Prostate obuwa wa ni dwonso twa na yemre ahwe de bema e Robert kotoro bema Seconds bi obedwonso na omo no obuwa dwonso de na akwadworo nti na hye no ho ohu na ba no ewo ho no obepe bi de adwan no na wabọ na wachi ne se nkate uchi wi a obetuma brande na odi yeti bibia nim ebekọ wawo akwala amama wa akwala no ho pa be one day ede ko be 2 years ututu ni hini na ohoro ho kama na da hye na film bottom ebe ye green anan sha se onom efiri mu ana sa de bia hyem kokọ na enkuruma na de ye fanya hwe ho enkuruma enkuruma na omeko na ba enti musa na muti enti enkuruma na dwan ma ndete ana dwan sa no kwakwati enkuruma na se enkuruma no kwa mo no ho kwati na ba na dwan ni bibia me fa nkyira so de soso afuna kasa afuna kasa akwadwefo kwa na me no mutio na kawe no ho asem nunum ya de so Opemsuo de so what be den me sa de ya esi aduro na ba ko ka ho ande men kire nza nkrofo hunu bi a o menya sika so we bia o ye nya sika so we no bi so enya sika esi aduro ndem mfa nche o muda ta ba ko pebra de dwan no lebo me fe de dwan konfo wa tiato o nkrumai nkrumai dwane me nyina nwunum pebi sa wo yire nyem na doctor de operation ato oba ne so se akola no wabiem ana awode na kyekere ne ho digisi ye payo ansana ye yi akola no
wepe nkruma dwane we bi obbo ne se de mabɔ no ya oyi na bari nyina uyi na bana try se obenya makoma ko 12 na wawe owi ya no anum nsuo pure water baako e de aguso akola na se akyekere se obi kura na kwa aduro so akoka kyerɛ wo se wo yere no bɛwa me ahwe owi ya within 20 seconds obewo doctor akora se be yede sika be kana me yemfa sika nka no nkunuma ba na no chese enkruma na eturu ni ntiana dabi na sake mamu apɛ mmono no se da be betima yankwa na ba na me se kɔwe oh papa inu ndi the friend nyanyam forowa on di kan okwaye mu first nso wanya na 20 wanya dukuru we se ubuwi a wonna na obi di wachi kim twa ni so hu obi a alo chese nya na eye na bebere na no empe ne wie ba wo wie a eye ema onya protection unya bia betimi awe wona bia anim okay na wahu sirei esirei esire ne obema ne oba na ai oh ene se dua bia ye oba ne obema ah dia bia ba ne bema nyam fru we ye obema ho we oba na bema nyam fru wane de oba no we ba na ha man ketenkete ye obema bema na ha ba no so sen we ba ni nyina isi ya because ato apinti na say ya no wote ohun sire ye ka hu se waboa obi na wode bone atua wo ka boa no nsere sere ade wai wode bone tia me ka me ngwa no man se sa se waboa obi ma bie company sika bam edoma bam wose wo de se be fa oni twasiri tra na pe na haban sei no ti maako 7 na twere nipa ne din gu so e bia twere din ba ko pe meka pen kokko no bi bia twere din ba ko gu so tra pe twi din ne krada e fa gu so uwi a onse na haban na ewa wode amani ampon yawa no a twere amani ampon yawa gu so ana bi nie asa ewa twere ni sei no wahu utire gusu wi a tra na bo ne po 7 baako ni sa bo ne sa 7 uwi a bubu jafuruma na fagum hoi do kura nyina be hye afi wona makura ni kura mo asem mbie papa nya hwe abone nya hwe enzi ze bi on bese de kura ni nyina be hye ne mo be pa wo chewa enya ne bi hye ni nyina se de wan kai no so wan kai no papa nya hwe abone nya hwe se ne ho kire na wie na oton de wo ni nyina wie na otimi stress de nkora akora ammo pure water ura obi sron chem pure water baako aha tini e frɛ ne sere oba sere ade so hwe na bra bona ye kodwo to na ye se woni wansi di kura na wasa akotibi na watwere ndi na go so 7 times na odi atuja funumam na afi no bane na musa kwa bra moa anansi bia ye aya chichiri mu anansi ntrumu huma e fanzai anansi ntrumu huma ntrumu ehuma sani e frene anansi ntrumu huma ano se de bibia na ene de chichira de se bia me fa ne se obi tale ukunu hu
ana obi no oba bi di agoro den why no kra nwai na se opese otane na ana se opese bia opese obi no oba ebi omudi agro ni nje ho a opese di to omumu a obetum di ate na opese omontale so obetum di akekere ba se opese ate omumu no a wodi bi be kekere no otwere oba no din ahyem no ope abe rasta no na akomako 7 e di aka ono wahye ne moto omontem beti ba se opese wa yire ne pampe dia onhye ne moto o de be kekere ho no ope bi di ato on be chi atale woro unu obiti on de bia opo ni mguase opo wani mguase e ka ono nko na nka asem ento enema ya enko na emra wakwan ohumakoi pekoko ni biwe na pepa ne la size no ngete no la size kese ka panie no dia ate say dia disi koko bottle pebi na pe bese koko no na fa sina na fa mako esu sina so boni pani di 7 times kan wo yawa pe so de ne fam uwie dua aya dukuro fa ko shem ha eno ano no o de usika beblo wa wie no kura sana ho na be hyehye na asa de be wo no de opese ope wani nyese kawo de opese wani ope wani mguase tembia asem nto na de yensero ope woka o mami na yedru baby a wo hu mami wo hu papai aya wo hu be ma na o ka be ma wo hu oba na ka oba o onse o hwe manchene nsa na kai we mami enso kai 1 2 3 ye hu e de be 2 3 4 5 6 7 enso kai we so mam enum kai we enso kai we enso kai we enso chaki bi so enso ebi ye nson we ye enum ebi ye num ebi ye miensa nse we kura ye miensa ebi so kura ye enan ebi ye num e wo so bebere bia ne de ba we no ebi a sunsum sem ha wadwene da ye basa batete na haba na 77 no do afiso betimati bia si na wape bomagu achi oni bomagu achi wape na haba ya ka ho oni mgu akuru bi fere na haba kankan na me hwehwe bia na yakoka ho asem na ade aka ho na wape alata semina anase semina bia de dwale a ense wakala lekwe soup nka ho yo na wasi uwia na wape garlic emu ano ohwe ni nyina ade aka ho na wo de semina na de dwale sunsum sem no abekọ fom kra yense ya na yonko ye to aso na anya wu akuru ne bi ni e bia na nipa hu ni ye mepede aye o kire obi ade a kire ni yiye o pe gboyi ne na ade atoso na enu a wo kire nyina so obi ko ye na ye so de aseda ba na o kai no de aseda ba meje wan kai no amfa aseda ma wonko yeah. God Ghana doka se bibia ye firo oh se bebere wan kai o to o bre ama boa ona se na nya boma gu ochi na bi ni e bia na sibe si wo fom no cameraman fa wai boma gu ochi na na ka na bi ni me pe engura bi na me dia kire magu ochi no ko we be ma kokko no
Oh, me bo for se bo for pa. Wini na ye. Oh we. Srenke to ana. Hwe. Ngesre. Nwi kra ni ho. Ensensan. Ene sunu de opake so. Aha. Oba ni. De opake so ye bema. On se de papa de opake so. E do ani ensem nyina hwehwa. We. Enu se de yo. Ye de pomade. Sese. So wakwa fu se kan atwa wo. Tetena haban ni bi na yam. Na pe mesoa. Nyama ko we bi o mesoa. Na fafra na yam. O yam a fatal so. Na nsa. O be sana na yapam. Eh. Cameraman, ma min twa se kana me fanya nhwe. Ye be pam de lance ne be wo se de pan ya pam no. Ye be pam kama. Ono so no. Yanko. Sisi ya uko na meduwechi. Na kwansu so haba ne de nya hwe. Kwansu haba ye de so. Apart from say de so ye mfa. Kala ye sa de ye nkwan. Ene se de bobesi. Ta de ya mojaduru pa. Na haba na kula ne hwene etnitie ne ya pa. Otitia. Na odi aso. Ba na ina eba foforo no. Ne fra we no. On se obi wo ho a. Oye papa kura ma obi a ne de boni atua ne ka. Wetima tete na wa yam na de afra unhu. Se nipa ne nya na wo ba wa kwan ho be yi a kire wo ha ho kura mo no anko kayo. Ni hwere no. Na kai duru ba ko wa. Oh banchi. Ni dua no. Okofo oba bia na akofa ba ma bi. Koye ba ibonsam. Eno abetena wo so. Opam na mpam. Oye na hwenyi. Bibia no sabeso mbienyi yi so wono wonete. Ono wa na esu. Bibia so akwa abeka kire no. Pedua yi bi. Fa twere wo pono achi. Onwure fi obi. Onse banchini ofufu ne okoko. Edua bia edua. Ena se wo de to wo oba so da kwa ware na se wo de to no ba ne tam ko to twene a. Oba ifo. So obi de uka. Wa twena ondua. O se de opa yi so de ye ne bia fa ye no. Penaduane no. Se kan ngura o. Oh babo. Kamla ma panto so. We de kitu ebi ne shim. Hwe. Na anu ye na medua o. Afi benya best fiber me mafu ni. Ongu na duane na hwe. Hwa. Na toton banche no. E ma ne duane mu mfiri so. Toton banche no, ototon a. Chinchim ni na yi ahoma na hyem no. E fa firim. E ba sa ba twere nipa na wode wo kanidini. E de wi twe ahoma na de din na de. Ahye ho na sa de we na hye so. Oh. Awurade a. Obetua. Ena se o pese ne ho ye wa hina pese wo hwe na. Obi ho kala pese wo hwe na. Yenko a. Wa hwe ne rof. Na adentina o mo se yemfa banchidua embo. Banchidua de yemfa mbo. Na banchidua kra no se obi kuta banchidua no ya aberewa. Na wo so no ma na wayi ahode na ma banchidua no. Ti ho aberewa bia no da yapoma, no da yapoma. No ma ni mo dupa na ba wayi dua no ma ni nyina ma banchidua no. Mu ha. Enti se wo so ya e bia blantie a obeti ne utimi twa no so sa na ta ma na ho no so atinti. Sa wo ya blantie na ta yusu e de yapoma enche na osisi yo ya. Ehunzem. Ohu body. Obi de oka. Wa twe na obeso betua.
brano papa baka kire body se wo sere na onko dan wo kama ne pen fia wo ni din wi a na so twere ni din na no de sekan awo ho na de yi na hyem no ha se wo hwe no hwina ma fifiri nto ehyimu a fanfia na hwina wanya mfia so tublane atuata wo de hwina wo bra na akofia no pa bia ba hwe no wo hwina na kɔ ho na ya musim kwatia na eye no awurade oba hwoma wonam nyina be oya wo hwina no ayi ama no na musim kwatia na eye saade no na tese mkwatia wo muti body mu hwremu papai se we obi a ani sound obenya se no obenya de namfom anka se wo hu tra ne twa 7 na pepenten homa ukodwem a wo so pemeka homa no bi twitwan 7 na fa kyekere na fa se de to so noa na fa dware uwie a obetim de asen wo dem wanwa wie adwara wie no obetim de asen wo dem wo ye konfo so a obetim de ato obosom no so enya de so obi be fra wo kra a obenya ne da wa yira wachi bai fu bi ahwe wo nyaw Ngura we ni sheda nim ni din ayofo ma mo he wa ni mu no wa chego ani yakwa kire me we ne ni yale obi e wani aso ye wisi tuni hini ne sei no na watwitwa na wasi na wodu na de gubode ha ben na wa kyekere na wo de asibuchi e mama na ado manenjo na fa gugu wani bibia nem wani ne so bekele na nyabotre we no dry one na sa fresh sei na na dry abeda wanya nsuo no mesi ni hini onu nsuo na beba onwa asema me kan wadwene ni wana mesi bia mesi twani hini no siri wadrum emfa nsuo bia mfra fa gubode ha ben na kyekera no na fa sim na do jani mo no aduane aduane awie no buchie no bidin serema nyina firim hiti na wo no fa do fela chiro na obi ni buchie anso e onya ye na nini mfra na dense me ka sere won se bi mu akwantu mu ni ade mu di buchie oni buchie ade ase nyi mi de betwa ya mo anu ebi akroport no so wi ase no betimi eduri eyi ne fro no de sia Aduro na me pese me kire ba me kire ma hwefo ya klase si be bra ne si be bre e nyina so mo se nyi ayo ya mbodu ya de ya se mpedu abo de o mun ka dua ne be mu dia me bra me hu se ya boa mu wi a ade a me de be kyemu we anya akonfo nyina mpo ne wo ana nya nipa nyina ne wo so te ase be kyewa yere duro pa ayere duro ene na mi pe bio mi pe sa me yila be kyewa yere duro pa ayere duro special pa on dia meti hu e frene photo oh dia yi ikura mi nje esere esere oh ni hini we no twitwa pebile twitwa na betete photo na haba ni bi na si usia kodwem kopena ntwe katrema na be no amfa nkyere nka ho na si efra photo yi
ene sere ni hini no uwi a ko shop ko pe budget wire to be buo se me pese me kire ntina me kire ne sa na uwi a wo pe kukuo wo de agu budget wire no nyina aka ho na wachi ama na bene se de wire aduane no udi a wo de wachi ebetare dan na wadi nye bebre kakra bi beko wonum bia na waye se otekam ana se wo hyedem na dan ne kura bua wo bepie no yeso bitimi do akra fita no de tuntuma okay tuntumu anu painting white kire wo ila be hu anu achitete ho ara yam fancy sa enye na na ya fo aya fo na chese de da ye kwesi ya ne piti